Ana memo akwa babio. Enyado therefore. We nyina yen kafra. Ana we dey wadaroma e person ka history about Kwan Silver 2 no etimi piemu asante mampo. You can't the silver stew. Na you can't kunya etoso mienu wa asante mamu ha wasem. Asabi yewura otumfo opimso so ni hɔ a saa silver stew na wo so. Ono ne mampo hina sabi ne wada ne bankum so a yenyina ye twadwadwo yi nti asante mampon ba asante mamu dia akyese ye ne second in command asabi se ye wura ni ho a ye ne hwe akide de ma asante man na mampon ade hihye no fra danse a ya ase eho anasabi asante man ne sabi asebe ye the second in command ye nyina ye free by the namso ma ye di twa ye sabe pie mampon ma mo hai nti se ope mampon ba kwasem dia ene the otoso mienu asante ma mu ha nyina asabe o mine ne aban nyina jatuma egusu ye adwuma mampon de oyibe ka se tete don ye ka se kontonchi na tete don nananom ka kontonchi a na ye kire adie bi a entene so tiase kontonji ya de bia sabe usoma unya na ntintin so achechia enti sade amane na hyehyɛ yete no ye bibia no edam fan a wo ye ho hwe a enyeye enti e ka kontonji a ne nkyirase ne sɛ ade a entene nko na nimdemum achechia no yaya edika ba ha no na medical ka cho se eno ne mampon akunya aye silver stew yaya ni twa ye safra danse aye ase betra krofon so ye to aso de ba mampon ha ene ye frɛ ha mampon ya yaya ye besua he ti nananum nyina besua betase sana nananum twitwa wo mosa amobi akopɛ ba bi odi ti ebesua ya hade ya bretu onye bretu de sha ontumi ntramo pokunya so mane nyeye ya na nabo ahia na ntu a ya bretu ni onna de ni tija chamade ma santeman edru de ade na ye hia sabe okofo bema obeja santeman si wono onna de ni tiba fo de ma ye o ya bretu ni ye hia na nanom babrufo ane sabe ahemfo aka na maybe minim say ye wo fuko be se 9 obi afro kunwanu bia ye de nim se de ne mo akasa no sa na tie na ya de a down fra santimam ne penso na sanse ye no beba nti yesre se ye wo fra to ye ni abrede na enibro ni nyina achi no se ye de ne matotu yie ne boa mampo tumi nyanam tuma pafra me amti ha sisi de ade a mesre mampo man na asante man se ni munyama yewura da se bo so aja mampo man no esre so no ankasa mfa ne sama mpa meta yachi yenya nipa ono betuma be disco we yanim aji na ni munyama obe ye nyina de ama ye mampo man timi afa ne tuma pafra Temu busamia kakra bi nimfa ho na nada man ni mampo twofo yi okay ono na ne modim komo